would do Tracy and number 1 running. What done a call? Aha, Sunday Bama Castia no. Yavasra Yenu Bama na. A sunlight at the two conforno sono. Say Obeba na conforna ya mamano. Ebebuano. Aha, good. Yakasa Bagia, said the African Docano. Kawaba Baji. Nana sunlight now on the tone sono bra. No Yamama, no Yamfakanian Tonosu. Wakasa Sebe, ni papa so sonore. Aha, Nipa. Avabama Cassia, Adiaba gonna say, and no, I see a deed to my dear Niano. And sure, Neguano, a dozen chain pair buyer, still a Nippon started, and you know, so Mama, Obiame Tonsua, as a carpet in the so, carpet in the Sinyan Iron Sueno, and a mom reaching Gano. Who we are now, the so you took na, and found to carpet in the so. A talk carpet in the so, and a castle. Aha, Gano, a talk carpet in the so. Na kasunti abasra sa wari singaria enyin to carpet ne so naro ebiem kwan so enipa ebe ono mu so mu phone na o mu video na camera na so nokra enti na nya bu apayo se wukuta mobile phone a men video na o phone no camera na nkoso ade se o mo ya accredited a o mo ya bloggers ana say TV station phone ena betumi video enya suma bia na etwa mfonyini Enya suma bia na video no e asra mo sha ne suma ye na da se oto so na bema kasia soma na bema kasia onso eto aso haruna bie ene niura haruna bie ene niura Sergio baba yo mo bie o ma baba yo mo Sergio oni haruna bie na ntwe aya aboa kasia wo mo de abasa adwada yenim se aya kwa me we ni fo benya wo akase papa apinso anko fo beba enye easy ba me fa nche ya no anya bibia akoso na ho ne santi ana bi se wonim ne manyina wona ne Sergio aya na MC nti na ntwe a otu adu abo akase ya na mantam MC ho afei aya ensuoi aya bottle water aya crate mako aduonum afei doko crate edu afei ensabroni sapantu nananamo emfa engu fam yemfa frɛ goso bonsam yemfa frɛ asuogo atwa goso wo nyina ahia sa efri na kwasi ne dwada de omo nyame entenanim na ne manyina kwaso tote ne hu sampa na na kwase posompra obaaya obosom pompa na yagya na kwampa sa adete se bema kasi asafo jei bema wobo di wo bana odi wo hia wo also wasum go so my pa yada se bebre yenu ma mutie yen na mo hwa yen our TV station wodo also yenu Cash Media fan live Opem So TV Opem So Radio Menshia Palace afan live and other affiliate stations Opem So Radio Genesis Radio Hammers Radio me am kuntanum rejoice kuntaje for no omo bu Kenya si o mata ajapafo nanu me FM so afa omo nyina afa ya damase nyankopon enkoso nhiramo ya wo go so ahimfie ahembobo ano me de mama me senior no so ataso senior father Roman so mama yo ye drama obasa wa pafo yen ya o hasawa nana kwasi bonsom prade eja obaye ne de ekọ ya suma na aba no ya friend suma soldier Suma soja no. Soja. Opa Edwarding. Suma soja. Edwarding. Anya septibao. Ono ma chire hwe. Suma soja. We gon salute. Apprenti for mu hwebi. Aha. Yes. Apprenti for mu hwebi. Yes. Suma soja no. Yes. Aha. Bema bano no. Aha. Opa enko ehina. Suma soja ekwanem. Ekwanem no opa onya na de no. Suma soja no. Bonsam kwa kuyo ochia bayi onu ana da oso no eh bonsam kwa kuyo ochia bayi no aha sadia yaka no bama kasi momra yase we won kasa bama ko yase we soja ni won kasa Nasam ya trim. Yes. What be we?
What's on our best friend? Aquasimum. Hey, I'm soldier. And Yasam Kuma. Nanny Papa found a Jumadi and Ojawa. Anyway, Soja Mum, Aquasimum, Soja, and Abano. Adia BS woman son appear when a money. And he said, "Yeah, you may yes and for Naya Casai, or being so true, and the woman. I won't woman who do any yeah, they said, yeah, so yeah, and the pepper. And it's a way of Trojan in up and say, dear Dura. So, Cosumanoa, Sasuma way, and never been war. Brabra, I have for a comfort him. Aquasimum, about a crap of Sotro. Nana me pacha chiramuma I said that someone is by that's here. Do before complain. Of was a munyano, one bra, one yama. When him said, Yachina police instant I saw audit you anarchy. Police a soldier kill, fire. Wow. It was not do before complain. And no. Wow. And he says to my no. I was so mono. Sadia, what a home, what I also said in the power. Said the Yadi, I can't wahano, okay. Said a home, what now? Yabana, Panobia, and Mrs. Silverton. I said, you might. This year, say you will. I'm a Pamomia Catalan. If you are a good, say. Yura, your hand is self was so and self when you grow into a petty cacra, as and was so and interested. They say, Yana Confoy, why, weather forecaster meteorologist. What should I hear you, Sabaton, and I want to and he says it to be, no, my fasting went. I have one the comfort any comfort asantua. I am set for my no baby cacrenti and I may end in a sea. I mean, they come for him and I may own him. And near maybe they and some come back and competitive at them born and some fast. And then about me and your home, I may a cry. What me, baby, baby, or heavy in your coupon. A baby, I saw your assassin, the coupon, a year in the assassin. Mummy and me, and maybe may a mummy and funny, maybe. And the air hanging, I have a book big and kind. There's so much of them. Young men, so young century, once watching them. I have home in the head, and you may be. So we catch us said, your book, Canadian, your tears, and this a home on the other home natural. As you buy any one kind of home, as so she and some walker. And then the mere who says, spread to your Jumawa. If a challenger, one from them who ran a Abraham, then an animal was bosom. Because that's all most of them. It is Abraham, your boy, any another anymore. As well for. Yadase, Nana Yadase, and also Yadase Bebre. There be way question. Why am I question? Why question? Yama Messa, Roma, Brabba, be a way says, I'm was saying an Abraham most my bosom, and he not a Christopher. I know Egidiano. I know Egidiano. Gideon some what the no was no. Yada say, Bemakasi, Yada say, Papa, Yadama say, I go so I him Bobuano, and he fear me away. Nanabo some product here near that so I was here. Yan Central for Yamakwaba. Doti yene nyana nkwa ekosi juada etimotion nso na makase yo na yegusua na yede aboade no na yede eba samra ya na afiase wa kwaso mahema otidwamui nana atapoku kwaso ankwabi ahene otidwamui na ne hemfo atwa ne ho ahia na chiamie
na acha me asamwe acha me ne mesiwa bro mesiwa nyado sani medical hospital so pharmacy ana ukasanie waseme maunte na mana na afia sewa mana na nkwabia afe na na mabosompra ma me kurani aba kurani asamre kakape aka ne pompom o nana wasema omunyina enti somebody cop omuso de omabo ade aba omuba ya ne ka kire abusua nyina nie eye sikapa miriam aduonu sikapa miriam aduonu medical CEO ana ne mokasa no ne ohweso CEO eye medical hospital and pharmacy miriam aduonu die nananam yemfa emoa na enema ankoyi afano konfirma ono suma kwayi ni afano konfirma na dia beso ya so wo se amanfo twesi ankonwa no omo bubu nkonwa ni bi eno so yeka yesre pa nua afano konfirma ono suni suma ina sane nana ya santewa ono suni suma ino esane yeda senti amako no makohwe ampa to aso yo kwa me da wose dubadie na ne agusono sabre eye GPRTU adaba foka babukuo omo di wodon abebo dom ya papa SYJF wane ne dom ne mpanyimfo go so owura me na ba vice chairman ana afei owura kwasitete ya papa ejari station master ejatofo ani GPRTU mpanyimfo oba be ye masadia kama omo ni aru firi kumase ebe buai omo be ye million diasa omo ni nikoti ya bi show omo sabre ya papa SYJF GPRTU chairman one ne vice me na ba oba hima na na mali jamfi o mesra kwan ya mi show omo na na hima ne go to traditional council adamasi GPRTU ya mi show omo chairman sorry chairman energy party for Nana Kwame Ababio Kato one so ye konfopani a wabin pa ono so aduha Nana Kwame Ababio Kato ono so aduha nana wada rumebu achiame amwakwaba Nana Kwame Ababio Kato konfopani ono so ewa ha nana no makonfo nana no usuma nkwafo ye mamu nyina akwaba ochina eya Christopher dia said ya konfo edition neno nana no ma Christopher ochina so ya moda amusu mejirem benkum ni fa ya kabom na ya bonsamu ama na ya fe kwame obi ade enche obi die obasa ochina ya ba omoso prophecy mra na kwamhye mra mu odi ombe ye bia beji atum ana loto na ama na prophecy odi ombe ye bia ya beji atum ye nuanu ma Christopher ochina ya moda akonfo na wo so apanti china mo so yo sabe 50 abe sabe sanie aye na chiamene na samu etiemio na mana na fiasewa ko so mai mante afei mana na tapaku akwabi ahene onte na matra kunya nyina na ento na mabosompra abakunani afei ento na mame abusia nyina aye bomb empire omoso abo ade nie omo baaya omo kutasika aye miriyo mako edu na chamini esu so na to na afiase wa afei na kwabi ahene na ento mame kurani abusia nyina yamfa emwa aye dotiye adase bama kasian onse akonfo wa anyu obi a na tuchiniye ya wo sumanya na bosuma ya dichiniye sini so enti ya wo konfo bo ya konfo ya hene ni suman no Nana Kwame Ababio Kato Nana Kwame Ababio Kato ano enti brekum Kato for brekum enti anya konfo bia na dichiniye sini so obi o na bosum no ana suman no ehie chiniya hutie aha etu de ebedi hu komo pa sa anatie mini na robaje ohine ba ajeni mbuaten
Yo, Sabre, Nana Samway. Can I confess something, Lama? I'm all ears. Since you recommended Monday.com's AI blocks, work got so much easier. I know. You know I'm in sales, right? Yes. Did you know that with AI blocks done to Monday, I can summarize all of our sales calls, which takes forever, into a clear bottom line? I actually knew that. Oh yeah? You knew that? Yes. Did you know that David from marketing is using it to generate hundreds of posts and ads in different languages? I literally told you about that. And it's good for any use case. Rachel from HR can go through any amount of CVs in seconds. Yep, I know. I can't believe I was scared to use AI. I am so proud of you. Thank you, Lama. Monday.com. The first work platform you'll love to use. It's true. I love it. Should have listened to me earlier. Nana Samwana, Misuabru, Manana Fiasewa, Nana Atapoku, Aya Ankwabi Ahina Sabre, Chinyesi Niswa, and Nana Munina Nafe, Mame Amabosom Pra, Ayana Naire, Sambre, Nana Uchutiame, Vijama Goso, Anguna 4, Anguna Hene, and no Kazarin and Kwa 4. What's one Hene, Eba Bachia, Redom? Was it A? That's a day Eba Bra, Naya de Abuadia Eba, na or Trasi, Sabre Mudi Agraba, Omagra du Sabre, Omabrai, Omagro Monquaqua, Omobaya, I am Mirio Edu, Esna Nacha Miswai, na Anfa, Atun Anamanim, Nanafia Sawa, Nana Tapaku, Nafe, Atun Anamabosampra, na Abusiana, Diana Busia, Yafa, M1 to ye, Madase, Nasemo. Aha, in life, Abba Bachia. In my life, Anna Jembi 50-50. Jembi 50-50. Aha, LKK, Omonso Eka Ubi. And Jomoba no more Abba Bachia, a quite edao, the Mombre, na Momachia, Bibia, and your fair. Come on. Jembi, Eba, no more Babachia. Momachia, Abusia said the Yakano, Bibia, Opesa, Yana not dirty ye, what the bois, na Waba, no Waba bois, come on. Now Waba bois, I'm an eye fair, come on. Etia Gusua, Yura, dirty ye no, Yura, Otumfua, Betahine, and Betahine, Nana Aquasi, Bosompra. Yura Nana Kwasimu Sompra, Otumpo Beka Hine, Anna, and Yayan and Dotty, you know. Aha, in Swabra Confuano, in Swabra Confuo, Nana, Togbe Tachmo, aha. Now, Oya, a Confuana, and Omoya, dear papa, a Confuana, ya dear. Na minimisa emirane kono aye gusua no tissue na be fam frem mama aha because aka sima edunsia na abono nan aha aka sima dunsia na abono nan ti aka dan hwere baako ani sima dunsia ne ekrosu ti momfa tissue na mra momfa tissue na mra because me ko tire na Musa mamfo twa tissue no Tama kwa bazia tissue no Wahum. Amamfo mi uro. Na number is. Omumfama. Na me hu ade bi. Aha. Time on soldier ni bae no. Aha. Convo soldier no. Yes. Oba ha na otwa salute. Owie no bo na sum left and right. Ah. Owie no ko twene kase na nim wo. Eno so man left and right owie na na. Tunum. Ano otida ye. Entina ka me pese mbisa panin ni se na eno nso aye suman no eba de akira na hoye sa na mpanyimfo chechem suman na abeba no de opesa hoye no na hoye no ntina asa konfo bi ba otimi je snap srada baako no anum ni nyina akogo de yam emu no pa ujina nche akonum bi hwe sa obetimi anante a aha obetimi je snap mienu no anum ni nyina eye suman na aba no Sumai no, the Oswanya no. Aha, Tisauha, Obu Aba no Wurano, Obu Ha, Oba, or Shatade, Ubenwa no Asano, no Awurano, ye Sumai no, Ayano, and no Ayano, Sana, Etia. Enti,
nana dɔte yie na egu so a yɛdi ho dwuma no adɔfo no aba yie papa yɛ ni asɔ na mmom yɛsrɛ ɔmo nsa tenten na ɔmo de ne nam akyire hɔ no polisifoɔ na kan yɛsrɛ mo hwɛ mo ho yie Enta wia na snapifoɔ ɛbaayɛ ɛbɛkyiaayɛ snapi aba na snapi deɛ yɛka ɔmo asɛm a adeɛ bɛkyi asan yɛn saa tema na banks a ɛnkwalifa nyinaa yɛtoto ɔmo banks no mu no snapi deɛ yɛantotom na snapi utimi amoji savings utimi tususu nkakra na wopɛ bosia nso a ɔmbɛma obi ɛno no nkyɛn no utimi save wɔ hɔ na snapifoɔ aba na enche bia ɔmo nso abo adeɛ yɛde bɛto dwa naro enti snapifoɔ baayɛ a ɔmo se ɔmo aba bɛkyia me bakyɛ brɛ wia agye receipt na mo de bɛka mo ayi ho enti snapifoɔ enkyɛn no ɔmo ba ɛbɛkyiaayɛ na ɔmo baayɛ a na afia sɛwa kɔ so man hema ɛne nananom a ɔmo taa n'akyire nananom a ɔmo ne no ɛnɛ yɛwura otumfoɔ abie kwam sɛ ɔmo nyɛ nanadɔte yie snapifoɔ so ɔmo baayɛ a ɔmo baa gɔɔ so ha no nyankopɔn adom nyame ama snapi ɛnkane na ɔmo wɔ obi dan mu na ɔmo han nanso nkakra ɛnɛ ɔmo asi ɔmo dan fɛfɛfɛfɛfɛfɛ a wohwɛ snapifoɔ dan na ɛfɛ yie wowura mu a wotumi sɛ yes wawura bank yampa enti nyame yɛ bi mu ɔmo na ɔmo baayɛ a nana dɔte yie ɔmo nso deɛ ɔmo de boa na yɛtumi ɛde nana akɔsie no ɛyɛ 4,000 Ghana cedis kane titi sika no ɔpepe maako aduanan 40 million nana no monyɛ na momfa nto million aduanan na adwuada yɛde aka nkonnwa agu fa na mosi ɔmo sɛe snapifoɔ sɛ yɛana ɔma se korɔ ɔmo abɛbɔ ɔmo donno saneteɛ naro na ma no gu asɛm bi so ana meka kameɛnkɔ sɛ ɔmo saa atenten na ɔmo de aba ha na ɔmo hwɛ yie wonim sɛ si a me nua baako ɛfiri akyirɛ wabɛka akyerɛ me sɛ obi ato obi bɔtɔm akyɛ sɛ ne phone ne ne sika wayi kɔ enti sɛ nneɛma bi kɔ so ɛwɔ dwa mu a na wo bɔtɔ nso wahwɛ ne yie yɛsrɛ mo bible ne se oyifo ɔma gye sɛ obɛkum na wawia na wasɛe satam na duro enti yɛsrɛ mo wode w'ani ɛhwɛ nneɛma ɛkɔ so wɔ dwa mu na wode w'aso tie no na wo sika ne wo bɔtɔ nso wama w'ani ɛne w'adwen akɔ hɔ yɛsrɛ mo paa ɛsiane sɛ nkurɔfoɔ no ɔmo wɔ ha baabi a wobɛkɔ biara ɔmo wɔ hɔ enti ahwɛ yie ehia yie paa yegu so a nanadɔte yie no yegu so a yɛyɛ ne gidigidi yɛsrɛ mo wo a waka yɛtwɛn enti aboadeɛ bi na wo so de ba bɛboa dwumadie na yɛgye sɛ woamfa amantem na twentwɛn so a akorɔmfoɔ no deɛ ɔmo de ɔmo mfa nkyɛ o ɔmo bɛyi afiri ubotom enti ɛmo ɔmo nyi ansa atia mframa kɔmfoɔ ɔne asuo tano kɔmfoɔ na efira ntoma fitaa no ɔno so abɛdu ɛnyɛ asɛm ketewa atia mframa baeɛ no na ɔhyɛ fuugu nkoa na ɔbɔ tam atia mframa saa tam a asuo tano baeɛ no a ɔkɔm no na ɔhyɛ fuugu ana dɔ so si n'asene na atia mframa no baeɛ atia mframa ka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔworɔ adeɛ no ɛbɔ n'asene no na ɔmmɔ tam ɛyɛ suman biara ba ɔkyerɛ ɛna ayɛ no nti na sogyani no ɛma akye no amammerɛ toto no ase amammerɛ no ɛna obiara nso ne deɛ ɔyɛ ne mmerɛ biara nso ne deɛ ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ saa na teɛ na yɛma organisers no ba so in fact yɛama ma ba so a ne yɛayɛ tiafoɔ ɛnɛ yɛ first day ɛnora ɛyɛ adeɛ sɛ kane night no ɛkɔɔ so ma ne yɛ fɛfɛɛfɛ na ɛnɛ ɛyɛ first day on the 9th ɛdɛ edi kan a yɛde edi yɛnana akwasi busompra dɔte yie bibia ɛdeda ne kwam ɔhwɛ ha esiesie na obiara nyi ni sɛ ɛdɔm a ɛbɛba no korɛ ɛbɛkɔ ha nanso ɔmo asiesie ha ama na yɛ fɛ yɛmia ɛtwi bɔsi ako ɛka ho chairman baba ɔta yɛkyi ɛkyerɛ sɛ yɛ mu ayɛ du ɛwɔ ha yes
Yesremo. Aha. Yabasra. Amemfa. Aja boso for no yempensa. Yes, yenuanum police for no and a boy. Yenuanum police for no and a security agency. Omo ha na boy. Yes, say. Yeah, a free nananuma him for abane say. Yenuanum wo pavement ni so nyina solisto. Aha, pavement ni so nyina. Na kwanu mu na ho. So mo solisto. Yenua security for no mo aye. Na enipa ni nyina soli pavement ni so. Na yanko canopy no ase. Yanko canopy no ase. Ya nananom di abano no. Endim sira yenuanum security for no. Emu aye. Na pavement ni so nyina na ho. Yes, I'm a speaker when I'm on Comachi and can speak on my eye. I need your counsel about boy. Yes, sir. Ya, Nana Passibu some proud dot here, and the ayano. Yen Mamma and Samamre, because Yatiani said, Nana Passibu some proud in here in our and also Tressa. I was said, aha, now your best organizers and so. That's right. If you know you to know near starting air packet and so Robert's name bottle no near starting as a sa. I have a pass here best starting. You better box to be near success gum. I bet what I starting MPK. Now starting MPK. Yes, starting MPK. Why also a big tower? I feel now pay baby the atono. Aha. Ya the near my best Siano said the bear also bet me the atum. Yes, Remo again. The Yatian say, and Conyano, a man for Bubuno pa. Obi on my original Conyaso, no Abuno, no Sanko Fabu Gina Subium. I was more organizers Seneca. Yes, Remo. Yo, Sabre or D4 Kodobu Pin. I am able to D4. I am able to D4. So much. I would have dear bien and near bien. The whole Africa. Or D4 Bacope. Sanity. What do how watch Yananum? And you are quite in fear. On yes, one in the year. But the piano is that you want another FM. What I am a bodyguard. Good. To do for by ya. Or Baba Babetia. A man up Wono. Or Bamuren and Nimuye. What will appear program as Yan Sanchan and Qua. And Tiapapa. Or D4 or Baba Duanchakra. Or Batwaya. Now Babetia. Yenianom Asa for J. Division. General Manager Success FM. After Frank, Miami Aquami Nameche. Oye, mi senior. I was the best senior high school in Ahafu. Ahafu my senior high school. Yeah, Ahafu my the best at the Mufwa. The whole Yakwani Yenya minister. Yenya Nipabebre, our minister for Greek. Ahafu man who we and Kopoku school no. Yadana say. Ahafu my phone in Yamishamo. Sanatia. Naru. Yes, sir, Yatu dear. Ati ame for na mesesa aha ya to dia wie ya be sramo na ya se entamfimfini ho eda ha me ka no mba me ho nya wahi na mom dia nananom dia ba no ya de ya somafo ya nananom de be ba no kranso akomu ya nananom de be ba no na ya nanso nti ya be sra se enka pavement ne so de e china de ya be sra se moma so na ho. Aha, mama esom na hona edwanumu enye shirei na yehu babia se de bi mba yo mumpomu asama omo de abrosan ya mom abrosan no so no mo amugina mpomananim hweye ne wa mu amfaso gina ho ye pa because de o se kokko ni se won wase mpoma no obetimi abu amfaso enti asramunye mo hwege na ma tofom yada mo ase yenuanum amon fire live Opimso TV, Opimso Radio, Mensia Palace. After Success FM, Nananom, Hames Radio, and Amiamen Conta, and a Mensenum, Rejoice, and Mem, Omina so fire live, Yadamase, and a DOK, Double KO, Doc Media, Yamin Shram, Papa, and Amia Santini, Omina so fire. Yadamase, Moncoso, Namushaye, Namuntia, Yen, and I free dot yen. I say, Watchina, Yabatuaso, a Juada, and a Santamera, Yura Kotokohinamu, one o a Naita, I obey jam, Sabia Blue, Nepani Yawe and a Betahine, or Babe Jam no crying to motion and so. Say, Yamia Duma, a Juada de, a Santahine.
ene Ghana mampani ene abamu mpanifo ene beba yekoso edamu nyina se senior toso ebi no de o ma board aba okay dem be 50-50 ena Ima Life omoso eka ho ena LK apart from so mo de sika puduo eba ye no so enema e wo ha nyina mo sunsuo no de keka ho no eno so bebre ena egu minsa nifa so omo de ni nyina e ba boa ye nana osompra wanya ne ba bi ko edoti yie no eno nti empanifo so mo ba ya enema ni nyina achi no omo se anwansena oni hwe kura no oposa ne nsem enti sika opepe miensa esan etai akire 3,000 Ghana cedis titimremu no aya 30 million omo ede boa jumadi ne jembi ena Ima Life ena okay so omade ade amode boa ya omo so aya no ka kamera nim yada mase nyame nhira mo yada se Odifo kwadobu atin titi odifo ayrade aka dum nyina bo mama no odifo kwadobu atin adua ochia nananom one ne yire na waba hanso aba bechia odifo kwadobu atin pia ayeye mlemu difo susu mo na ba no susu mo ba trafo ba ko pano no Africa adifo ebe wiase nyina aja nyame de adifo ni nyina aduma bo mama e papa difo adifo no afọ wa memu odifo kwadobu atin ayeye mlemu difo ni bodyguard na di na ji no o de opa akọ nchen wo yo difo papa wo ka se kuna na ekunu enhia na ehye media me fra no wuwu mo pese huruku a wo tia da de video so ma de boss nesni sa ana me fra no wuwu manwo ahoma nwantanwo ya ni tiri firi nyankonsoro do me san so se wo ya wuwu mo wo chamutachi a wo kire abaifo empempem ade abonsanfo mpem du boso wono no sa difo we ma mo samna ni wo du ba bia mo samna ni sa bia teko no bia kwaya ni ache no bia mo samna ni sa sana Yesu nanti apusu obi ka so ko nanti so efa no ya papa ya mo akwaba odifo kwadobu atin odifo nyame de ne ya adwuma ayo hino atene wa fanai wisdom and integrity atene wa fanai so okuma ai awurade de ne ya adwuma na afogo so ma yenya adepa yenya adepa pa mu mienso mu yie okra ai sade nyame de me papa teacher ni mfo cha go so no ei sa na nyame de ya papa di fo yi so acha go so mai na second de ehu suma na aka obi no mu me nyina police fo na suma so aka obi suma na aka no no monye second no ya wase ya na oso ye suma na ba police ya oso ya na oso ye. There's a moment when an idea becomes more than just a thought. When you feel it, you'll know it. It's that drive to create, to build something, to be in charge of your own destiny. At Busy, we're built for that moment. For the entrepreneurs, the side hustlers, and the rule breakers. Whether you're Dia besi na. Dia besi na. Ana. Yo, nalo. Sumaya abano. Naroi, munko busano, se sumaya abano. Media second way dey mean to me for him. Oh, me ko se si, me ko na nim se si ago busano. Se me ko busa chia me fo no. Me ko ago buso mu no. Sumaya ne se anya ade afoforo. Ejo se o de camera ne be no twama. E wa wasam. Omo de fo ko na nimu a. Otokura me ne kuta no. Sumaya ne na se wonye. Otokura me no. Na onfa mmoro na chi. But apuro na chi. Ka kire sumaya ne sa aha de mo ma ba bi ye jire. Kwa me wi atie me na me pa we ntwam. Samre ya. Na nana ma kwamfo samre o mo kire bibi. Na mi gira ama. Aye nana kwa me basare. Ono so oye dunsifo. Ono de wankom. Na onya aha kasa. Aye dudu na afre no. Gono ba ko pe. Ade efre no gono de.
So you bemo. So you a bow. And I probably basari. Or better the pet. And to know, I come for Omunima Homo. That's Ambre, Omo, Amaniano. And I probably basari say, or the Dusini, Osbar Batiana, and I probably basari want to me and Ruha. And there was some encounter and I fear say, well, what's my mania? I fear say, way. Crora. So what the end of the basari. Okasachano. What's in fancy at Champion so? Na Anto, Atro Napoku, Nafe, Anto, Ayana Nama, Auntie Grace. No, Mammy Kurani, Nanama Bosompra. What's in Munina and Simusubi? Sana Kwambasa Okasani. Nafia say, what was Obayasika Pari. I am Rio Enum, as an Nafia say, was so. Paso Maima, Nafe, Antuna Namina, and the Mammy Kurani, Yafanka Kunyamu form. Misana Namajinti, Madasi, Dasiamu. Oh, Sadia Moshi Shakon Fono, Sadia Woka, sorry, I know a far babu. No, I shall quote a bow tie. No, I will be Kama, or shall shoe. Kama also press Sano Musa Dressano. It is Sumana Baby. Boss, watch your Mahinaba. I will do on a way and change. A.K.A. traffic. I will do her overhead the Akosu. Now the woman here, Aquabon and I. Catarama will share Catarama Prima water. What Pememu? Satamada Segos Maida sing. I am my Hesuma Corona Wabana watch Brantine. Aha, now quite. Now your pass up. And the Abrubiano. Aha, and narrow dear. What the bread I have to march and to answer kind. Aha, second dear. I see a mamma. Second dear. A dabby. When it is a cancer or Cobrane bonnet. Now back on here. I don't have a quadratry. Okay. I never have Debbie as a for J. Cast much remy. As a for J. Cast much remy. Aye. Babby, we are back for him new. Yamian and quiet there. And quite the other. Sequa Brania Chesacandy bonnet. Say, now super face. And swap them one. As I catch a mention. I mean, yes, Yakosu Damina say, what do you know? Kotokohene Damase, Sanatia, Nananum Asantimachi Dom Foku Damase, Foku Damase, go so traditional council Damase. And an answer my quiet, and running ya. It's my quiet, and ya, and that's my quiet is over. Mocha, a conforno picture no, Mon Famra, my na Ebimo Jomodiaco, other Roma. I had it to me. I will be hard to me. And yes, you may be an own to me channel. Of our Mosomame, how much I say? Sumana Ban Sumana Jokakra, baby of free buyer, and then come for dinner. I want to bet you and him. I said, no, come for Baua. We'll go for Brantine. Aha, come for Sekai and Abana. Why are they? Now, dear, we are so glad I hope you. Oh, Debbie. I am a single for any person. Oh, do Sinima Pani. Debbie, what do you know? Titan in Foba. I don't want Kakra Kwame. But I have your Kakra. So, no, I do challenge. Coordinate down. Aha. No, I come for. I was sure. Sanatia, Yana, was some bra. Customer in what to go back here. The dirty yen and a customer. And the old winner. And another yen in tea. Sadia Osha, come for brand here say. None body affair. Now let's say, I want to go to grow Brunetti. Ray and Cano. And no, the Bonetia can one of Mabia. Aha. Every man no got to be a narrow. I am Crosscare Hospital for Betcha. Crosscare for Crosscare. One more nipper Prakura or Mopamno. Comfort is a kind of Musro. Oh, yeah, Papa. Crosscare. Oh, my Crosscare Hospital. Oko, I read Dion was the city de Chemoa and Yasam Gatua.
Yo. Na ye kai nananom ene abusua nyina se. Sede ye nana ne doti yi ekoso no. Adonko company so ewa ha. Ensa ne ye ye yi. Ensa ene sika form ene sika ene ye yi. Adonko nsa ne wa ha. Yetiwe ya anom nsa anye yi. Wose nananom nso anum bo mema anum. Obi oha bia wanum bo mema anum. Wanum be bo mema anum dia. Adonko rock beaters no. Yasese. Yese wo de benum bi no wanum bo mema anum. Na wo mema yo na sipi. Eye de yase e bekofi anajo. Okay. Ukodu fie nso a asem wo ho. Mama ya de ebe no ya de ye bedi nso ka aso ka. What the problem? Ya be no de ya. Tia de maud de wudi wonom. Na de odi bedi ada de. Na nanom de provide. Na nanom de bema. Enti eye free ana. Oh, bra ho ye free. Ene emunyi miensa mre ye na ye hu sampa donko fo ha. Na ye fa nkire TV no. Uni how. Every say wo kan say ya kire ya ye hu. Me ami de bi bra. Enti koyi bi bra. Me ami de bi bra. Ya 1 2 3 4 5. Koyi bra sesi a. Koyi bra sesi a. Baba Bema kase. Sane Adru ni eye yani aye MC. Okay. Sergio, Anabo Sergio. Okay. Anabo Aparaba. Samre onene MP. Eye B, Anabo B. Yeah. Samre omo aba kire se omo ye manifo. Na ni Adru na twie no amne baba ho no omo kwahwe. Sane be ya mrantie no. Ombehwe na afe achiamefo no be kwa kwahwe no msa aka nti yasa bi o matoreko. Ne omo pege mu na eye aboa kase na baba MC ho no. Omakọ ese ne be ya mami so opemso omo a edi na chi ba watimi anya kwampa de asombo omo ya that's him ampa na kwame awe ni mfo o kire bi miss me free go so ampa ya that's it omo de omo ya MC any MP ya mi shira omo yie no omo na tie yi paso pa fa ono de enti na odi kan ne no adwa dan so ne manifo na be ba o kire so kra omo ba obesaba obehwe se ni na ato yi ya da omo say for my da omo say Abia me damase go so man hima edamase yewra MC eni yewra MP yesre nyamepa ema mu nyina adonko omo de ba ame onyi ni sa ya peke kwatu zine ezora basina beboa pa ya basre yenu anu ma omu chensuo no on start na mo peke bottles no ema ye na mo peke bottles no ne engura no ema mo pepolatin bi na won sesam emfa ema ye eti afede konfo ne se kan na ba fo mi die naro na me announcement we ya fafam mesramo na na chia me hene ayi asotre se efiri sa bra yi ko ya don hwiri mienu edi anim no wo betumi akohwe go so man hene na woni na dinkra ebo no nsia pepepepe kodon achia me atopunim obi anko hwe ochini kosie yebesa bie so eduada yebebie so eduada anyumira no nwotwe na obi ada obi a bekoda makoda sa wo boy bi na wo se bra kontam wo pie savia wa wanya asam wanya mane entishane so adonko no mo di aba no me girlfriends mienu and omodi aba donko rock Pentecost for mamuntu minsan mesramo yi advert me pamochao etu we adonko rock ana we adonko de hin mama kasi ajibako yewo adonko rock my girlfriend and yewo angel rock na angel rock ye be be kire ba be kire na nanom se adonko rock no de akọ Sabi, yeah, Mammy, Fakko rounds no moon. I don't go walk Peters. And on inside, forward. Fama way soon come out. Fama Adwa soon come out. Hey, Yanko Pomo, said it. And I don't go walk Peters. Dada Hoka cray. And one no. Says I will fi Brantine e kuta konfo. Brantine dey said yet and what to fi Brantine. Ye to be ye wo. Yeah. E to so dey hu hia.
Adonko na na nam dwom sanete Adonko rock adwa uri afabra ene wo angel rock mixture e wo ho a eno nso alcohol nim angel rock no alcohol enim adwa na ebe hu mu so ma bo ade no hu Samre aye santi bi so afo eba bechia aye nana nuaba aye midwife na afofo bi every sunware aye friends and unity for omo aduru ha aye ba abechia abechia nana nuaba aye midwife ene abusia nyina omo every sunware friends and unity for omo aduru ha Samre omo echi mama fa sa so abodi na kwase konfo no ye fe no konfo ababio konfo babio brekum kato ene ofiri ba ye brekum ka na konfo ababio brekum kato ene ofiri ba ye na odene sin beti akoko niti ayo obeti akoko niti owie ko obemmena akoko no atuniyam obasamre no obemmena akoko no atuniyam na misram na fa sa mushobi na pacho Samre na achame ni tiamia na ento na atapoku a otivie mu afei na yima na fia se wa Samre o wa himfie na ore ne ba na fia se wa tiame ma for the tumrika no adongofu ono no see 100 meters. We said you mo dey no mo aye pampe no. Onu ma donko ahun be dey, wo be pampe. Na ya hu ne ma ha de. Kama. O beto yan ke beto. Ma do so anwie. Ya to bi wa do bi epe bi ato be ya to. Aye mbem taxi drivers. Omo na e kasai. Sansoi esina na afia se wa so. Na tapoku. Na fe ento aye nana mabosom pra. Aye mami kurani na fe nana mami aye Auntie Grace afe adua busuya nyina aye miriyo enum sadia embem taxi drivers omo SR no nana monye na yemfa enye dot yie we ya aboade maje na madase dase mu dase nyama sana tie nana oyo akoko no fresh o akoko no no oyo no fresh no sam ka kira mo so yo be mna to ni yam prekum kato ana ofri ba ye sana tie samai akoko no drivers ni se nana buo mu enso mo nsako mu anu a na ye nana edidi omu abeye die edru na na yie na nkasa omugogwa bomu but yie no mu show odo kakra no na yie ni du a ba twa mu famra ya kwaso na fofo aye nana nuaba aye yawra midwife tiami aye wona fofo a efri afmem eba beja mo wo mo na kasai ayo na fofo ifra afumem ebeja mo ena kasem nana pe ba midwife sani o musie ni o ba ya sana wonua o nkase sei da famwa na ya trabo ade a na fofo ya ma na chese ya shipa ni monyam aye nana nua ba midwife ono ma me Auntie Grace na fofo ba ya sikapa miriyo enum esi na nua ba so midwife so atro mami Grace atro busia nyina ya fanka aye yankunya yi ya fa emu form dase mu samre akwamfo no ayi ni nyama ade ofa ya se omo ba bia anwrafo no aguru wie ye no anwrafo nso omo aguru mu dia ba wie ye na o hwe nipa abo apampe wo ho na omo do so ye ya be samu be ko speaker no wa maye ebe bua yie pa yesra mo monko speaker no ma ye monko mochi ma ye abambofo no mo yi adwuma police fire service migration custom soldiers mo yi adwuma pa nyame nsra mo akomfo no ya nana akwasibu sompra dot ye nti ana all the way from Brekum Kato na oyo mo mu free tachima na wanchi na oye omo mu free Brekum
Omunyina aba eba beboa enti nana akwasim sompra dot ye ntina akonfo ni nyina omu aba ombedi dwumadie fefe se maya de yabo mabaso obi wa wotewa na suma na kano onse akonfo we wa we akokom no aha wa mene dia kana to yam aha kato konfo no wa mene amane ko to ko mene kan ko to anya ne yam ne beto nom ka so mene ti ko so mene set mi twu na ko so mene mi bo no wa mene ye no wa mene awido mpani nyina bubom ana mpani nyina annum abo ni moja ni nyina o papa prophet o papa o se enipa begu na chi enti obasre kwan na wako sofu kodwobo aten aya medini ya adwuma the whole Africa ochira obaba no ochira obaba so no ote yi paso bi ansa wa wie na adwuma no anso wie ye eno mu atam no ede ne ko no adwuma no obeya no suma ne de ne beya ni nyina wa wie home na to nipadua ba ku pu dambari so aze si atop fom ena nya asem kuma o ene ya fa ne ko ye wa wie na adwuma no wa wie me da say. Take what you do best and create a website that's worthy of it. With AI website creation from Wix, every click is an opportunity to shape your brand, fine-tune your design, generate content in seconds, and showcase what you love. 1,000 Ghana. Million, yes. Ensia chairman so. And to go so my Nanto obe kunani and the go so traditional cancer. My life, Yadamase, Yami and Shramo. That's Yamu. Sa conform Eguso, Okoma Kobono, Sia. And I conform the Santi, Anna, Omo, Irene, Sambre, a home Sunday, Kwame Riaka, and all more addresses in the Pedria. I own my Achahasia, and don't send the Pedria. The Santi, that's a old idea, and already ye. Where I am an animal fitted you. Definitely. Abra babo ma no ne na nom na tie sabra no na bosom ewa ofia wo ya ba na wo ya ba yiwa wo pa ho musuo na kwanyem na yigu abosom ne chew na wonim be makase edi na nkasa no ayese esom yebo ebo a esom mayen osom no yadepa no esom yebo ne fa bosom no ebia Frank Naro osom mebo sanate be makase asafo adwe osom mebo yepe Success FM general manager osom mebo yes papa edi ne ye osom yebo ade no som bo mayen enye se ye som ebo a eye ebo som sanate what you say samre enti sa osom no general manager Success FM obo echidom sana general manager na na FM anoche so de one de one so say why no mass boy Hames general manager enso wa a Japan for so de abedu Japan my de ma bodwuma me na FM papa and Doc TV so and Opim so radio there somebody adwuma ne wura na mu so de hu ane hu no kotoko hine na mu ana ne dia ba me so maka me say Ubu be anya me just say. Okay. Yeah, hello for the. And I come where you to akwaje. Akwaje na embre palo. Yes. I wanna use ampa. Yeah, that's it. Yeah, te wa te tikoko. Yeah, that's it. Nyami shapa. Na me ntuam say. Okay. Sa so me na nanamosom. Ya hwe kamami. Konfo we na akom na teko. Ama. Le kono da kire sa. I am no mo na nipadua na ayemre. Okay. Efese amukyerɛ sɛ beso so a ɛma akɔ mu yɛ dindindin enti sɛ ɛso a na mu ayedu me hwɛ a wokɔ mu gya yɛ nkyɛn me nkɔ mu da asa wo experience me nkɔ da na mini mu you tete sam no mini mu ɛnyɛ sɛ ma kɔm da enti yɛ na nam ne bɛgya yɛ no okay na ɛyɛ ade a tese ebeso so a ɛna kyerɛ ne ɔde bɛyɛ okay na ɛno mu ɛna akɔmfo hene ba chairman bra edi enti na akom ne te ko ye no bu sa ye pagya no no ase onam na yebre yenhwe bibi wa ha se sunsum ne wura enipa a ni mu yedu ate se wakɔ nsamanfrɛ obi bia wu no wakɔfrɛ tumi no ɛwɔ asieɛ ba ahwɛ
Tumia edeba. Eseki memu yedu. Pacho no. Aha yetio. Ubohu a efa wo so. Na me yankura ne bebre practice niam bi wo school mu na o mabobo ta. Na atia form so no. O kwa press sum no a. Tumi bi wo hon ma. Aha. Ebe nkwansiri num no wo gina. Ija na to wo so no. Aha. Ena wodi hunu niam kakra bi no. Enye na ho ade nyina na da wo. Ena da wo so. Eno kura so. Enam so ye ensuo ni mojen. Aha. Obeye mmere. Omi enhwe ye nuanom a ya na kwa so le fie kura bibi awo mo. Ba sa mo nhwe se de mo. Omo pa ya na efiru mu a. Ba ba ko na mani a. Good. Wo ye mmere. Eti na na ma ho ni sa. Enipa na wo kom no. Wono wa de wo ye no hu anasa ohunu. Bibi sa eni ho. Eti se wada. Obi a wada wonim kata woto. Aha. Oye bia ne ye sunsum no na de ne eye. Eti ne afra no enkomsefo. Akom esefo. Obekom ame ya hunu de ebe koso na na yesie ne wiade ne ebe si wo. Aha. Ena ni sie ene ye wia. Ebe na abusia ne ebe abeye. Ebe si senti abusia ne bekom ho abom. Ohima ne abusia panyi ne bekom ho abom. Nananum ne dim. Eye asuo ogo ene beka brewi. Ame ya hunu no kure trodo. Enye sika sam de be pra nyawe. Emnim sa kunyawe se de nananum sika no kure da. Anya be be de afan. Eno kura de ye de betunkan ho. Akonya na wo wura entity se akomoka obi a. Wono wa hu se akomaka no. Wono de wone ne ho biem. Abra Mose koduru ba bia e ka so onwuro ne mpabo ano. Na Mose no wa free ni party biem. Na wanya kana man biem. Na wa be ye hunhum ni. Te ni pa be ye hunhum ni a. Ni ne yo ni su ene ne ban eda. Na wonya ya obetima ye catechism pa o. Nsa wo ka wo di free krasem no mu. Na wo kire se tetene nyame ebo ade no. Na honhom no ewo ho. Eno nti na Adam Tamre na ne fie na nanam fie. Ana wo konso a tete eye Israel for no. Na wo bo anwem. Ano kure. Tete Israel for no mo ban. Ti na ye de ya. Na ye honhom. Na se ye ko aitibisa for ho. Ifo ne ye konhyefo. Ti ebi a wa hunu se ye komo a. Wa dwen ye o se na nanam de no enye. Enum nti na ye hunu sa. O kire se ne ho sitie. Se ne ho musifa aye adwuma. Ho ba ni padua no so padua ne hunu hwe. Yesa wa te kwanza. Na minim ukopo bisa se na suma ba ne ade asem na oka ne konfo ne bisa tase o ehunu yesi ye sa na tie da ye sumu kura mo memfa enema bi kakra enya da ye bia na wo so ade akikura no a ohunu so yie efi se ebia da na wo koda no de na wo dwene aduane a wodi ye na ne won kra emfa ene adidudu 20 na amada ye no anka okra ne be da bibia di atro na won kai eti sa no bi sum no wura no a wonim de ekoso wonem momi anhwe ya na ba ko asuma ba ko ba na ni tua ho na ni da ho se me no mi no obawi akokom no ne yam ade ne ade ade obawi no so oye minim se ye nua no mebire obi ahonye nya no eso ono so no de dia no no eti sa na tie wono anani ka pa na wodi akokọ ma no se wonwe ne mbo no a enia kame amoa na nya buo ni ani je obeka sa amana aso te na che so obu ni sei enti sanet you mami mami fa papa nana mami aye papopani akire me ba sa fra obi mami fa enso abodi yi ento aso aye nana nuaba oba pa midwife maso fm me enche una fofo e o mem ebe se wani munya friends are unity wai eye sunyafo aye friends are unity fo e wo sunyane ana mukatra madama no mu ye ka kire nana nuaba aye maami midwife wone o maami auntie Grace afe na ahima ne abusuya nyina nie amobaya ena ye kira bo ade yi omode o miriyo enum nana nuaba e obapa obesima antuo nanto maami Grace ya fura wo ahene ewo anini ewo nintini afe antu nananom ya fanka konyangu fom ya beje ya dase friends and unity amo sunyan onyame enhiramo yo be ma kase ne nto aso nie
Cross Care Hospital, one of the best private hospitals in Ahafo region. Omo go so de chemia mi de chemho. Omo ba ya, omo say 1,000 Ghana, 10 million. Esi go so man him so. Ento de chemhene na ento oba kunani na nananom konwa sofo nyina. Said ye Cross Care ese no no. Yadama se mo. One say. O say 10 million. What do I say? Yadama se musa. Yadama se. Tasie mo. Ofa unim say they say Cross Care. Over here adan mu sisi ni ho a. Eho ayefe pa. So ma bro san no kra ugina soro hungo so nyina. Oh sa. Esi abro san tin kama. Ani ayese blue no. Omo hye na glass nko a. We glass nko a. Glass nko a bro san. Ana omo asi. Why are there? Why are there omo? Uwi anu okotua ho ka. Abusiafo yada so ewo otumfa betwa hene. Nana kwasi bosompra ne doti yi ase. Nokre. Yasramo yada mo ase. Yewura kotoko hene damase. Otumfo achiame damase. Asante manchi domfo kuo. Goso man hene dam. Goso man hene akonwa dam. Yi otumfo betwa hene akonwa dam no. Adamo ase. Goso man hene adamo ase. Yama mi kunani damase. Adua na adehye busuya. Abetwa hene akonwa dam so. Adamu nyina ase. Okra. Sese de obi abetumi akọ no ne na go so man hina kodi nkra. Okra ya akọhwe. Bọhwe. Yempe kirasem bia. Ebo se so clock a yatum. Okra. Enti mo nhya ne nso. Emayen. Eden so na ye da. Akobia betumi akọhwe no. Ekina ye wo mo clock akọhwe no. Onse ekina eya asole. Na wo go so asase so nyina. Ekina eya asole. What God so as Sunyina, and Yasra, and then Ubetimi Akohena, Epi, Yampe, Echirasam, or Chirago, baby, on Gonsa, Oka, the Anya Cra, Nananum, said the Anna, Abosum Doss, Nipa way, Omo, Enti Yabasre, say Uncle Nanapia, Kohana Kohe, Usra the Answa, and Koho, because for him and the other Danono. Ohe said, Yes, Hona. And is that the onam kokwase? Aha. Obiso sro kokwase. Sana yaya ho kama. Now go said there. Meso organizers no. Nananom oba him. Naro. Omo ya tie yi. Wadan for konfo na wo twe Brantam mienu no. Wasa ni suma na saba. Katoni no. Ana watwe we ni yefe no anifanu. Achire twa ani muta na gbase bo de ni ana de ehemu no ya fra no boha ano no omoto pite paseka ne hye boha nim ye wodi twa obi aso ba ko oba aburu mu pita na so de enu bi na konfo na twe no ana ne kotokoro so sen no kon ho wadamfo no edi we suma afoforo na aba no on say ensesaye ne dress ni e different enti ko ho na kobusa ne say eye suma ben me ko akobusa Abawano no okra. Yadamase. Yenia Africa. Yadamase papa. That's it. Me ya duma. Wine sounds. And you Africa ho. Live band. Free. Free. Obama yadi. Obefidi ananyum free. Yadamase. Bibia free. And the kobi. Sa ona ada. Me wodan mienu ho mema obi. Edamienu mema baako Africa yadana se papa yenuanom police for on behalf of the planning committee because me bro ni neti ye gina planning committee anamu na ya bo police for abaso you have done a marvelous job why are there na mishramo and a fire service for the same makunta na da hoyi ti amoma baso kura anya he mo ya makunta dot yi enti fire service for so my ade ambulance service omo ya de and immigration omo nyina ya de yadamase Ghana ambulance service eja bambo adwumekuo fire service ya all the service mu nyina muka hubi and Miami radio yewra otumfo radio opemso radio ya womanshia palace and opemso TV and also manshia palace ya fan live etu kutafona uko YouTuber and uko Facebook and abo pemso
deɛ kɔ so nyinaa wobɛhu ne live ɛwɔ hɔ yɛda mo ase Hammers Radio Genesis Radio Miami Radio Success ɛhɔ na mafunu mahyɛ ɔmo so afa nananom FM nananom so afa ne live ɛna me nkontafoɔ ne me nsenom ɔmo so afa Rejoice ɛwɔ mem ɛna agyenkwa nso afa yɛda mo ase papa Ejapa enso wa ha yɛda mo ase sɛdeɛ yɛteɛ no ɛyɛ adeɛ sɛ dwumadie no nyinaa yɛwura ɔpem soɔ baabi a yɛgyina yi na na Success FM wo na Success wo ɛna ne yɛde kɔ aborosan no so suma no aba no mbɛka kyerɛ suma no yɛ suma bɛya Jagadu Jagadu na mu Jagadu nso wɔ pɛtuntum bosom kɛseɛ o Jagadu ɛna aba no Oya brani Jagadu oya brani enti no ba wo kwotwe sekan no Jagadu aya brani Jagadu aya brani ya suma ya kanana ba ko so on de wa yini ti nyina se medical ka tell say enya suma bia na twa mpese nokure enya konfo bia na twa mpese nokure se de enya rastafo nyina na omo ya rastafarians nyom nyina na ya rasta tabi obi o wa ewoni mu ti say ye nue ya na ye wo Success na obo rasta for nwum yi wonu say wonya rasta enti sa na tie say oba na nanom FM Cash Media ono ko deke ono ka ono wayi sweat sa na etie enti alavanyo nso aba alavanyo alavanyo ni na ebusia ba bechia alavanyo ni na busia ba bechia yo yabeko so adamase ye nananu makomfo enne ya moda akomfusam fritete oduma nkuma okomfupani apan so na akomfo wo ho enya broni na be kire ye nyame nananu makomfo na kire ye nyame say ye wo nyame ya fe no oduma nkuma ya fe no okire di ampa Ochire no ompada ochire di ampa oti ase tete kofra mbo nyame enti nananum ni nyame ansa na broni eba okra na de amaga na ya yirare broni asai yasum okra broni asai yaduane omo asai wiaye broni asai yakasa ana wasai yamamre wa wiaye ene ye ne onkai se ombesesa ya bosom ne koye no ansa bosom bia so ye gold ombesesa koye no ena omode Bible bre ye omuni ya di exchange ena omu ayo omu krom nyina glass nkwa ni kota ena from go so to sunyan utimi di 5 hours na wunya nui 5 hours eno de amanyofo no omu nwene ya huntia omu na asai ye etimi da se naro nyame anim ni osum bia obi asum bia won sum ni ye mimi ye Kristo ni mintumi me ya conform ani nyeye by men condemn a confosam dabi eya mamre wo ye Kristo ni asum nyame ye wo ye conform akomu ye so abrante adura na ma wo sum no enso na nanom ani okra by enya broni na be kire ye nyame ye nim ye nyame dada entimu hya ne so every say ena ye tutu di memenda kwasiada eduada ebenada ni nyina na ye wo sentia nananom toto saadi no ye koso da mu nyina ase omanfo amu wa kira mu basa mu hwa ne live no mu hwa ewo Open Soul TV okra da bia wo wiase afa na nyina Facebook live YouTube ye da ho TikTok baby a ubehu de koso ewo go so ahembobo ano ha naro to aso abusia sana tie ebra ne kwa na eko ise wo bibia odi beja yewura na wapa na do aboade aba fo aboade bra. My name is Madeline, and I'm a proud student of the University of the People. The program seemed flexible. A ton of online resources that are available for you. Do something at a very low cost that was still a high caliber educational experience. That's very attractive to me. Takabia de baba bua nananom na omu atimi because there said the nananom aye ha. In fact, what are now why in America? Me bua nana. No, nananom aye
na wayi ni mirika we kura de okwadu obi antan no enti mirika ne de wa ya de na nanom ya damase nyame hwamu na wonim naro enipa no donso enti bia obi di aboade ba na ya ntumi anka on fancha ya danase ebi se enipa no donso mama yo hu sante na mama yo hu na nanom anopai no ho ai o sante no mumu oduye Nana go so mahine me wo fa si Edmo ene ne dom ana wo so adu ha no Edmo oga na bi oga na bi e se de ya boga na me nyi ha na eda bi obe pije si ni ma me ha no wa ya de mame se dudu na nya sika na o maka kumase ene nkran o mu nkai o mu krom enti wa ya de go so ni bi unya sika sidan si ukrom go so aya boga o Tete one na top plot na 1.5 ene ekobe 150 enti mo top plot ni bi na mu sisi adan na mi shira bebre me ma me to ani die 2 cities afena ofa adru dwom no baga adru dwom yenim se chena e masa ene de tama so awie madam Jackie ene tama so awie na yamo organizers na baso na said you must say ano omo ayade ye nuano ma omo ahanyira ayade mame kasa na memra na medase ni abi frame ye beda na nanu nyina se goso mai afo mai asante mai damose yera kotoko hene achia mai damose goso traditional council adamose goso mai hima na na fiasa one powerful bracket Adamose, traditional council Damose. Yama mi kunani nana mabosom pra Adamose. Mama fire no. Adasiba. Oba tampa woni mi maya mu kom. No. Naru. Obika ki ayira. Obika ki ayira. Ya se wa hu ka ki bia obetimi di abreye. Enso so ba akopɛ. Enti ka ki. Wa na di abreye eni die kwan so. Ya beda wasepa. Imomu amayan. Yenianum police for Yenianum fire service, migration, custom, soldiers. Omaya Pia Pa Majumadiano, Aya Krave, Yenianum individual being so hard. Omaya Article. Frozen Sumai Beba. Suma Beko Bissesia. No, dear. Never Monkai. 5 for ya boy, ya crosu. Yaya krosu yaya krosu enti monkai too sure ebe free na ekosi juada na too sure na ba sa kuma to yem se omohwe na ebe ye deda me ko Pentecost mi ntwa loto enti ya mo fa number ne mra me na me mfa nto ho why me na me nche mamo why omo de bra me a na me ma che because me ntwa bi ya pasono ayi amazaka mafo pitana okay e the number bi bai osuma ya na nse omunka ndira ne se amba koma na solefo okay era scenario ye ko so da mu nyina se tama se ya ntu ya osuma ya mana ye fe e free bra na nanom hye te ye nyina ye tuntum e besi ne na nanom ye hyehyɛ ye se ma obi amana bo ampie ma ya de ye nuanom a e wo hotels Yenua Africa, and Yenuanum can my dear Masum Aho ye papa. Nasa Boache no, and the Akaka Hunina, who doing ye free Hanakin Kamamo, and the Petlinda Mono, and not the baby Abeka. And I saw a friendship friendship. Yes. Timaya, dear Masum Aho ye now call Malayano. Maybe as a missing me of Bob Brantem. Into me, na me will. Yes, oh, Dabi. Some media wouldn't send me a teacher in 4 days. Teacher in 4 days. And you know, Papa Mahofa, Obama Funeral. Now the local Adam, more success FM. Nami was a for Jane Chain. Nami was success. Made us say, Mr. Savoyana Tito. As a for Jade Vissing. As a for Jamu, over told me was success. And to make our more, I recommend it, say, Yamasa for Jamie, I had to wash a fugu. Nana, Suma Bear. And no, why a brandy, it's your book, no.
ɛno mo mbɛboa wotumi nye obi